Kasebi, ayakano adanse testimony. Sumasemo ewo. Sesi anom mepese mo beti asese onyame ene bronsam entokwa na ewo wontem no won wako awie de akoso wo wontem bia esi nyafe na bronsam ne nyame be kontokwa biem nyafe na nyankopon ebe tata bronsam biem nyafe na abofo ekope bronsam abu won biem we sumasem entokwa no won wako awie sese de ye hwehwe a wo nyankopon tirimopo won pane adansefo won ebetumi adi adanse ama nipa na behunu de oyekese asa adansefo enunti no say the unfair so bedi medimu adanse nipa ni onokro na mesmen fere se mebo ne dini tetia sese de aka no ye adanse why ne betumi asore adia So Penny Adom Kyei a Edom Kyei bi aba beto abonten na enkyerɛkyerɛ no na ama social media no so akenya ayedeja ba according to enkyerɛkyerɛ na wɔkyerɛkyerɛ na nya bi a mehwɛ ne de mu sɛ enkyerɛkyerɛ na papa ne kyerɛkyerɛ no nanka ɛyɛ enkyerɛkyerɛ bi a emu dɔpa na so social media fo no kyerɛ sɛ papa ne kyerɛkyerɛ no any Pentecostal charismatic any Catholic in sorry no ebra eno na mpɛ sɛ omi no oni mi ka me ho no yɛkɔ saa enkyerɛkyerɛ ne yɛ sɛ ɛne no bo ebra ananya waka no ne emu dobro sese ne won beti wo papa no ase ansa ne bekwa ko sam video ne make I will say aha too much GA subscribe my page we na fe mi adoma so sa no upload bi aba on sabet mi aka Prophet Dr. Bednego number so go screen as no friend no our spiritual problems bi ahụ na obetimi abo abusua ma yenko ne yenko sene Prophet Adom Kyei a ede ne church no ebeto abon kasebi ayekano adanse testimony sumasemo ewo sesi anom mepese mo beti asese onyame ene bronsam entokwa na ewo wontem no won wako awie de akoso wo wontem bia esi nyafe na bronsam ne nyame be kontokwa biem nyafe na nyankopon ebe tata bronsam biem nyafe na abofo ekope bronsam abu won biem we sumasem entokwa no won wako awie sese de ye hwehwe a wo nyankopon tirimopo won pa ne adansefo won ebetumi adi adanse ama nipa na behunu de oyekese asa adansefo enunti no say the unfair so bedi medimu adanse nipa ni onokro na mesmen fere se mebo ne dini tetia sese de aka no ye adanse why ne betumi asore adi adanse ama die si na no ene eniwa nyina bese ehuru se ampa ene ono ne we anaka te ya nanano mu brasu nyina osoro anya nipa ba akope a wo betumi atu ne hwasi hose ode ne nkwa etoso ade agina amanyame se nipa nyina ehunu se ono ne ohene no dabi se nyame ne hene utumi je se akasa ne tumu ase ne sema wa enti so utumi je tum se nyame ne hene a anya na abefo so ye dia ema who has the final say when they say jina when they can ebem nyame to me bisa say yenim so wunnim say onu nyame na sha ejina adenti na wo hye na adwiregu wo hye na muni ahwe odi akose wo se wa sika bia to nsem na ahye ma hye ni dwa hye ni dwa enti no be ma nsem okafa na yere ho no asa de odi esumudwa ani awa so ni esumudwa customer obie ni asase so to me peneso senya mene hene wia petesi tambaseke kosiase omo manhwe ho ayabefo obanyem koya bossing na bossing nyaw nawu ayabefo kwabokro no ne yenchun ko jelu na koda prison yahu agu wani so kwasi na mfa wajenem yato aman ekwan munya speed ka muni mfa so yanka si ye bedi bronya ya ton bosumi mi ensani hwana sha ejina no wakanso a sade watifi aduru ba ma bia ba na okọ ba ma bia ba na ya wa ho aware hwana de ma nyame o na se ba ma bia ba na okọ a efiri hwan nyame la chata aware hwana mfa ma ho nyame ana wo so se ya wa me wo honhom me matampiem ana munya mo ayaresa nyasa yarefo bia ohun betowa na wa yaresa ni free ni mantampie ni atiti nunu mato so tuwa na etu
kofa eduro ban kese anaye after the week o say ya dan abefo twetwa na mo was na kire say ne mata mpema yaresa wanya wo chefa na wonya open so what they say when they sira why ya adwuma ya walanto walansa enti o say efire adanse eno na aka osoro pe won me bedi adanse ebenam won abrabọ so won sumu won baimu ebedi adanse keke say ono ne hene eno na nyame anya bia besi na ne na nsa Philadelphia so for the preacher obeyi quotation you ask me kamfu Kristo mamo Mumfa mo honto Kristo so na dinyi na bedi abwa owiase ya mompaye otamfo biara waje ye yes so for dance fuyi usha odi adanse e ma hwan no ti nyame ne hene ano na mpese firi na de bia adwene ho na se wutumete ase a afi esunyuma ebeba beda wani se minti nyame ne hene ase pa wo madechie mu a ene ma ho kire no adenti ni esese etumi ma meto mrade wo bra menim se nyame no wo ne hene mensa bekoma no a me hene no a ene fa me ho adwen no se me gidi se nyame ne hene ampa ene fa me ho adwen no me gitum ana me nyintum eno ne yate ho osura pa adanse se fa wusu fedi nyame ne hene ho adanse fa wa kwan fa wo bra fa wo niye fa wo kasa fedi nyame ame ho adanse keke kwanya bi sese wadanse a wadi nyina nyame kokoroko ene obronsam hwana na odi adanse ma Entebusia video no na yakwa akohwere mema mi hu sane wogi video yi efa jaw comment e wo video no ase efa ma no wawie ni sa na fe we mi subscribe button so e too much now the bell no aka ho sa no upload bia ba unsa betimi aka all the social media handles so ko wa e too much e ya like na share wo ho so efa ma me makra